video bi ebeto monten ehunu se e wo sa video ni mu no oba bi ana se maame bi a wo hwe enkwala na afi wo tete enkwala no e wo sa video mu ne ehunu se enkwala na no mo no me beye emiensa na ba ko de na ba me se maame no ma no aduane ama no atumi adi enti no o video mu ne ehunu se maame no bomodin se aduane na ode be ma akwala no bomodin na afi wa de wodi aduane no se ne be obehu se ampa ne no anase ade chie no che so otumi ama no bibi ama no atumi adi akoniam na akwala no so empese obedi aduane no enti maame no force no se se ne waba school ne de wo se wo bomodin se anase babi o no wo so bomodin no otumi edi aduane no enti wo video ne wonu se maame no bomodin se obeso akwala enti so be pianity ade akọ ade a na okita na aduane wo mu no obe pianity ade aben ho no mo afeesu anu si ho no mo afeesu yetumu se maame no san de eya akwala ne nsa ekọ na chi se de be obetumi ade aduane no atumi ade ama no no wotumi adi se ne se na efata saa titi we nyina ekoso na be me se atete ne koso nyina na CCTV camera bi ebobo edan ya na enkwala ene saa maame yi ewo no ma etumi ebeto amonten a enipa nyina hu se ampa saa video yi de ya de ya abote sem pa se wode wo ma na se ya boabo ankwala no ede ama obi se won hwe omo no na wode onfa saa titiwe mu a ya de a chese enso ani ya de a ensem fata ya de a chese eye eniamo ho sem a enipa nyina hu se enkoyie eno enam so ema bemsa posifo abomodin ya buom ketemu atumi akọchi maame a odi saa nyamra nsem yi na ensem no kire mu a saa maame we ye friend se Clara Clara anyani ampa Clara anyani ampa chese wadi mfishia 54 anase mfishia aduonum ennan wadi mfishia aduonum ennan ya chese oye adwuma na so oye obi a friend se caregiver obi ohwe mofra chese ohwe mofra ne mofra ntotoye se mofra be de mofra be didi se mofra be da mofra be sori anase mofra mpo se empo se impredu asa omogya omonan mpo agu om ho no saa maame ya no behwe se ni nyina no obetumi ahwe se ni nyina be koi na abofra no atumi ato no na oye obi a oye adwuma ewo eye happy bloomers crèche chese eye school crèche school chese ewo eye agbugba chese omo so omo di omudwuma efa nkwala omogye nkwala nkitenkete ntoto fefe no mo tumi atetiom se na be ya maame obetumi akọ adwuma na afi omo nyina atumi abehia mu anwumre na mo tumi form ma atumi akọ mo fie eno na saa maame ye bo modern masa ensem tumi kosi wo saa school mu a ensem no kire mu a chese abofra ya wadi eye 11 months pe wadi 11 months so wonyandi 1 year kra wadi 11 months pe na chese wo force akola ise wondi aduane na chese abote sem papa na ensem epia na se video ye beto monten so no ye school mpanifo hu saa enioma ekobone ena mbo modin ehu se saa akola ya wodi ana saa akola ya we ne saa enyamra nsem yi ombo modin afa ne se omde ne hospital se empo no ombe ko tumi akohwe na pomudi ho nsem se ensem ana se ohawa maame di ne fa mu nyina no biboni bia antumi amba so ana se antumi amfiri mu amba ana na ombo modin di medika ede ne ko ye North Legon hospital no eno ema ohawa bebiri ana so mu wie omudu no onipa ana sa kwala ana chese ohawa ye dumi ko ne so no chese nyame antumi amfa fia ma ne tumi efiri mu ya chese ya de ya wra wo sempa management no adwen wo mo antumi entiase ero na mo so emasa abofra yi ana abofra friend say Allegra yaba mensa Alibra yaba mensa ne maame mo eba se omo ntiase se eba ne sen na omo de abofra beja aye school mpanifo se omo ntumi ehwe no na afi omo ntumi ntete no na afi omo ntumi be opa ne o man Ghana mu no mutumi ja no ema onipa bia ye wudi ni sei na wotumi edi ne mba awusei na je so wotumi afiri atiasefo asase so ano amma aya wofo ye ntumi antenom na so kura se enyeyi se ya de ya ba aba school na obetumi afasa atetiom na wotumi afiri ewiase sei de omodin atwen aben aposifo enti omode sa ensem yi kodan aposifo se ye ko ye gya ye ma ema ye sa school fo se omutumi enhwe no na afesu yonko adwuma mra na omuntumi emma bibia ntumi kototi nemo ye baa no ensema yete no ya de ani enyan
enti no ye ba ade aba maka che se mombo modern na afi so no muntumi enkofa saa maame wei entumi emmra na afi nioma nyina entumi enkoto tense ne na efata enti hwe eye screen ani a otumi se emfoni bi etwagu saa maame no emfoni na etwa egu na ehunu se ampa maame wei obi a che se ya kase abadaya ana che se wontumi anda abadaya adi kra esan se obi a wo abadaya no wontumi emfa ne ma amfa saa nema we mu krakrakrakra ade a nipa nyina hu se ba bia awiase na du no wo so wutumi nya bibia etema ema nipa enti oma ye mo frank tinkitin na je se wo betumi anya abotre ene adaje atumi amom na se akrokro bi kra na nka wo so wutumi ede famu na nso maami antumi anya saa abotre ene akrokro ene dama na se etima no antumi amfa makoda ya koda atumi afiri mu dia aposifo akoso ne paachi a omo ene no ebedi sede embra no etie se ne se na efata enti am no kasa ide che so owo aposifo akache a womo epese omo ne no eye ntotoye ana afei so no omo tumi hwe ensem no mu na ensem no sede ebekọ bia no omo ne de befirim bia ba ba som yen ene etiefo enti no yese mbo se ensem ebesan efiri sa ensem nyina ba no yebesan de abesom etiefo se ne se na efata yefiri ensem we mu ana yebo apini sawula district was Savannah region nanka first nanka wo just 10 regions and Canada regions in atumi bom atumi ya baako na nso omampani na ado danko akufuado ebaaye no wose eba ne sana na chese mpuntu entumi emba entumi chiche nyina mu ama sese ne etumi nya 16 solid regions yewo man Ghana enti o man Ghana ne yeni 10 regions biom yewo 16 regions enti no okọ sawula eno nso ewo Savannah region baako anase region baako ate no ho afri northern region ho na posifo abomoden akoso o abrantie bi a wodi mfinhia aduasandum obroni beka 35 years omabomoden aso ne paachi na ne paachi omaso nyina ne setinti ne titi nyina ne se paachi omaso yi nyina ne se abrantie abomoden atumi adi awu wodi nyamra sempa wotumi agi obi ekra atumi afri ne sema ade ya papa aposifo se omuntumi enda so aposifo omote omotena enye yie entina bo se ombomodin na afin so omutumi beti sa brantia wodi sa nyamna nsem ya wotumi eku obi age ne kra atumi afiri ne nsem na ensem no akire mu abrantia ebomodin se wode ope asem beto sa maami anim wohia no pe wose maami a wodi 50 me ya me madi 35 minim pa se mi ankasa mabrabo no ene se de economy ankasa isua minim se minyi ya mindu size mu na so mani je ho mehwese ne wote a wo ya me taste kokumen be se wo ya me taste ete so wakati am se wo ya me taste ba me pese me wow me pese me ne wo atwe so kakra te twi soroku ene enioma etumi atwi yegie ni yie pa efiri opa na chese me ba be wale wo na chese ne manyina atumi akoto tense ne se na efata ensabre chire mu ano na maame no so antumi antene de isan se wo obi a wanyi wo hwe 50 years an chese okona nim pa wa brabo mu wo hwe 35 ni 50 chese 15 years difference ena America chance abrante ti na men kantro se ye kan wale kura na nka wo se be man kura nyi chen oba no na se wo abehia na se madi 50 na wo di 35 e ba ne se na metumi awaro wo de dika beka kura nke enye esi na mansi mu ntema ka wo betumi ameba kura so wati ase tinje se madi 50 wo di 35 de nya de betumi ayi ena branche ne se meje me ho je na enye yi se wo ba be se ope na se wo se wo mpeme na mpese me wow eka me wow na chese me de wi aye me yere prekope me yere awodi dide mu chese me ba ne se wodi machi obo machiri dom sa ne chese ne manyina akoyi na wo se ampa abayu na se maami ya okwa ne de wo obi a wo sipi esita stombo ba se wo sipi na wo sita majika sanita no aje se ni nyina atumi akoyi je se oba na opese owa no wo ne se ampa wo boni ye ne je se ni nyina akoyi na so obayu se dabi menye eze manyi che won ti no menye ano na abranti ya friend se peyiri di no ze modu anti wo se metrombo as na mebo peyiri peyiri naiba peyiri naiba nje se ni din eno no aposifo eche no na omode ni nsem ba bonche no edin omode ma no se abranti bo modin ene ababo maami ya basiriwei kan se maami isan so bani 50 years ye watchimi awesabi ya nje so konanim abranti bo modin dada so woni wode enye hwe wode enko na afi nko jam ofum
enti abrante de ne kobekum saa enti no omudu open a o se baabi adu de ha ne ya ne ba wo bejam ofuo mu enti abasiruwa na se maami ya your friend say Janet Ansaku Janet Ansaku ni di no edin de obo anu otobo aso abo no otumi age ho nsuo no otumi amene esan se edin de mudu enti no o se Janet ekoja no ofuo mu no ehwa na chese abrante no se wonwa me de ya ne ha ya ne won kwani nyina besi baabi e wadi 50 ni biye was wadi nkyene bebre ye pa wadi 50 me da afekura na madi 35 wadi 50 na mase me pew na wo se won peme me wa na so wa me dia ha na mdu besi ehwa na yesi abrante twi sika nche so wadi bia ne tirim se sraw a wo twa ni a chese ne tirimu nya obi ne tirimu e ma ne tumi eto fom a aposifo ne tirimu a omote se obi atumi akun obi no na se obi adi obi ewu no oma ntrom na se kura omudi mirika pa ene ko baabi a yakun nipa no na se fumo no na omokoto no na che se bababo na se mami atumi adawo straight wadawo kura ne nani mbutu fom che se woye se ala wa ko ba de nanso na che se wo kokura obutu fom a che se ni nan kire wiem just wotumi aposifo do just wogu kura wogu na oposi ni pani na se de okasa ema won a wosa mantemo nyina no piaro da mo nyina no aye friend se owura inspector Ajay Owusu de nsam ne to oja ensentrofo ni mo se nipaku na se ba ema kuma ade a ehompo ni mu pa wosa area no mo se basi yonku nipa mana nkasa no yeku nipa be 4 within 6 months no yetumi aku ma be 4 was insensemi ho a enti enya de a ombebo modin atena wo se si yeku obi se yede nipa ku ana se nipa e fa ma wa yeku om no ya de ombetena ho ne hwan enti omudi mirika ko ye no ne se ensem achi no ya de da opa na ombo modin atwe abanti ye ben na afi omutumi yi na no ebisa ne nsem ba ku mienu miensa no oji tumu se ampa me ana me di ewu no esan se na ewuraba no na se maame na me pese me pe no no wo mpem enti na wo se metumi yiri free atiasefo asasi so eno na wo sere police inspector yesere mpanifo wo no ani chief ani mpanifo nyina se ombo modin ase nkrofo mo wo no ombo modin ase dan de no betumi atuomfo na afi so ne ma wo se koyie no omutumi fanto yie se be ya wudi eba na afi ema yetumi kunku om no ombetumi abre ase krakra se na be ya sa ne ma nyina entumi enkoso nti wo hwe emfoni etwagu a wotumi sa branch ya ne gina no wo hwe 35 years na wo hwe de nima obi nkyere wo se ampa no kura kan be mi se no kan kura na maame na mpene so iza wo hwe ma papa yenim pa na wo hwe ma na wotumi se chese enyame ne be fa fia na chese odi obagina tum ne chese nyame adom ne adoye na ankasa wo papa pa na chese ono ankasa do no chese ampa na nso no antumi anko ne se de se na fata enti na aposifo atumi aso na pa chi a omde ne ko police station na ensem a woso mutumi eni ni di no so be kodam se be fine ni nyina wo aposifo ensem se ne fata me da so woje bre ene adaje na ohwe me ene no ye de ensem nyina atumi abesomo yesra wo se number se etwago o screen ase no be bomode na afi wotumi afre na afi wo pese ye business bi ama wa ye advert bi ama obetumi afre na afi wo ne marketing departments na tumi adi nkomo se ne se na efata bidin amaje so e Franco ku Asante me da so woje bre ene adaje hwe